maybe and penny for one. No, correct. And I know beyond a do call or constituency and a do call. Into constituency, one, they met me at the draw, one also through election. President to me, you would, Speaker to me, you would, who's Speaker around your parliamentarian. Speaker on your parliamentarian, debate round to me and to keep part. Right. And you won't mean for so be and you know what you have penny for you, Obia to the dear. Obia and quite of no free the constituency or the buy to a quack head the constituency. Now, a corner say, when Yamaya won't be fighting when they are back and when and Yajuma. Right. But then one is a Casachela, Yabama Cocos, and now whips, and I'm making sure say, Yabana did be a taking roll call. If one in Yamai, leader, I didn't know as soon as I'm not been in Yamai. Into you know, I sabe me and Sanabana. If I report to my committee, say that's the good reasons why you were absent today or yesterday or this. Until I don't know, baby, I say, MP will force no, yeah, the ABC if you heard that, will force no crown I had. But that's what I just say on Adena. Okay. No, Adena, do you yo. Casachela. And then message Sibia. Mrana, a year Juma or Hodia, a bit Yabua. All right. And again, Honorable, your president be now this issue of say, Obiaye absent 15 days, 15 parliamentary sitting days. Na automatically no, Walusuni seat and Pacho ABS paying. ABNC that, the Kanaka, a year close to Pan and I'm watching on where grandson of MP. Okato Kunyama near our America. Right. And answer or coin no. That what we are washing the chapel and no move and that's me fear. It's a peer, no. That amount for see Adea not MP before person or Motanaso. Right. And to Motanaso, but not obviously be a bit yaba. And time and now said, I send Bianco people because someone and I'm on yet. Oni anu aye no abroche ho amaye no nyina ye nim na nye de ntina ya on pese bepie na ye hu aba pepesim nya de but ubi so obi anka no ye san kan yanko bo na nka oba aye ne adna nye woni ye wona be but antimi antentam but somehow no or coin without with permission. Okay. So yeah, actually no more yeah because a party in power there una who hold a leadership. Parliament leadership. And if you say chair no, you will say or permission. Right. Into the permission, yeah, and then the one year absent. Or you're absent with permission. Into your say trans, I would say the Bayer film you knew near Adea Akye and Sana. Or more declared on say or one rampono or more or the Yabasa would to me and to us. Okay. In the German, no, dear, of course. Ultimate and to other Jumasunti, then by election, and I did a call Parliament 2007. All right. It's a one and about close to say, one bet me, Ama will be our only one, in a day. But I say no, somewhere along the line, no, Iba said or J. Commission and Son Walker. All right. People ever thought was or J. Commission. Someone the sign, yeah. Okay. Honorable, finally, before I know we in the next 3 minutes, you know. At what point, at what point, and a speaker bet me aka and now be bet ye bet me declare obi seat vacant. Sorry. Yashre Orano Ewoho. All right, nkomono ye wiampo ene sentino ye na no asepi na ye yemfa NC Major Derek retire Odro. Or ye former member of parliament, the man Nkoranza North. Na onana yenno edin komoi. Speaker of parliament, Yura Babin said from 2024, about 10 o'clock or lucky parliamentary gate in Yinama, MPB abe late in the Wumuremu. No, and Yura Major Derek Odreka said for security reasons, and you know, upon the Totomasa Mwa, and or say no practically ran into me Yajuma. Near Bebuan and say them Marano Ebe Juma. So be ye absent, ye mra, ye de can wansem, or be ye late ya, ye mra, ye de can wansem, ain't you know. Say a better to upon no more dear, or no feel say, and no emwa, home commona, ye di aba abedru sabre no. Akasima ba kuna no pay a ye non son
anɔpɛ mamentum nika na menkae wo sɛ ɛyɛ ade a sesi a yɛka sɛ ɔkyena na wɔtwe pɛpɛpɛpɛpɛ agya ebo na agya na nya beduru Sompa akyɛdeɛ no na ɛba so ɔkyena ne na wɔtwe 21st December ɛna ɛba so enti no yɛnhyɛ ɛno ɛnso saa ɛmfama yɛn nyinaa yɛn ho woyɛ okunani a waba bɛtwerɛ wo din kita wo tekiti ne yie fasie ɔkyena na wɔtwe anopa na wode aba abɛgye wakyɛdeɛ afei nea yɛka ne sɛ wowɔ ɛyɛ nneɛma a wopɛ sɛ wode ɛboa wobɛtumi de ɛno nso aboa bi ama bibia atumi akɔ ɛnkan ɛwɔ ha ɛnom na afei bibia no atumi awie pɛyɛ ɛde ama nti no monhyɛ ɛno ɛnso ɛwɔ ha ɛnom na bibia ɛnkɔ so kama ɛmfa ɛma yɛn ɛwɔ ha ɛnom enti abusuafo yɛka wo aduane wo sika kakra obetinde ne nyinaa ba aduane bi te sɛ emo anwa wo ntoma wo mpaboa ntadeɛ nkwada bronya neema biscuit drinks ahodoa nkwada betim de adi bronya nyinaa wo de bi ba ye bɛgye wo sika kakra pɛsɛ wotua aboa bi nso a 0598 559802 0598559802 na watua osika ato so a ebetumi aboa o mekane sade a na yenna Nkoranza for ase papa dodo na di kan ba beboa bi won so wo se wo ba na wo beboa bi ante Rose Amoatema waba abeboa bi Adobia Selena waba abeboa bi Sister Salame aba abeboa bi Navis Media aba abeboa bi Queer Regina waboa bi Mr. Jima Johnson okay Jima Johnson ono so aba abeboa bi Sister Brago Janet waba abeboa bi afi adehye bi wo edwira Mr. Yatel Shell Manager waba abeboa bi ene adehye ne adofo bi wo edwira omo nyina abeboa bi Sadia Amidu nso aba abeboa bi Mr. Ofori aboa bi Yonkodo ne wona Yonkodo Bank waboa bi sanso ena ma Grace aba abeboa bi afi Sister Adea ma Madam Yapokuya omo nyina abeboa bi Amalia Wachewura omo nyina de neema aba wenum ye nkrofo a yebo wo mu de dodo na so se maye mo wo mu de enti wo mo no ye mo wo mu de afi dodo na so atua sika no bi ato Sompa akyɛdeɛ momo no ɛso wadaroma wonso bra na bɛyɛ wode ye bɛbɔ odin adawase na insura kɛseɛ no a ɛwɔ otwedi amponyankopɔn sɛ nyame yɛ adoma ɔkyena yawoi ne na wɔtwe pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ɛna yɛkyɛ adeɛ enti ɔkyena yawo ne na wɔtwe ɛna yɛkyɛ akunafo adeɛ fa ho hyɛ mu bi na nso benya mfaso abusuafo ba bi a yɛduri yɛbɛdan yɛ ho na yakɔ akɔfa agodie mu nsɛm ɛde abro maestro atena se anɔpɛi ɛwɔ ha ɛnom tip of sports no wɔde ne nyinaa ɛbrɛ yɛn ba bɛyɛ ne kama ɛde amayenora na Champions League night emu nsɛm ɛkɔ ekosi sɛ maestro good morning. Morning, legend. Na apom to say. Right. Yada ase bebre anopay amanebo chere saying Champions League mu Ghana Premier League mu AFCON nso boboba amanebo ne saying. Legend made us say anopay bechi Nkoranza for ni achi Ghana for. Na eno ampa for the continent of Europe na daje eni poso measure for voice no from kakra. Em say whether ni ye team me. Nti obon fan cheme. But still Champions League ni ginam Manchester United for Natiato. Omo qualify from the group stages. Right. Aside that, there is other notable names. One more Enso and make it into the knockout stage now. With him say na emu edinye pa. And watch you be remember the GPL, the Ghana Premier League. Statistics are after week 14. Statistics are being an able body bar. Yeah, you home some ebe banner play even to my so. Now be beer to me. I come out. Club and the Jerry Dreams FC after some more Africa.
ekote Ghana anim no me na wo kasa o ma ba be PM e wo my Ghana ye de ho nsem e ba na no Sunday game ba ko eto dwa e wo Kumasi Baba Yara Sports Stadium Abrantia na Didi Salif Ibrahim Di Maria na oye hasofo ko mo talisman okuprai ni injury situation yenya update na ofia ye de ho nsem nyina e ba na no pay legend right ye beda ase bebre maestro ene enkomo a waboa no ye na ye ho na ye mra ye ba o de nsem ni nyina agu form amayen feel the magic in the air I live in my all ale feel the magic Sompa Sports feel the magic in the Magic System, Red One, Shawty. 90.7 Alright, Sompa 90.7 FM Abusiano Payemo Bibiatin and Famra Jumadia Yatuni Tip of Sports latest. Wall updated stories are who do everybody bano. And I want to 8 account chefa Nabi Piano and so etimi aye kama shannon so say Jumadia live Sompa TV on YouTube Sasuna Sompa 90.7 FM no Oka Editemu on my latest wall updated stories no Ninano 8 chegu na wakobo when ya kohuma Makacho and Sempina and Eba Nano Payro for Champions League. Adea matches are who do 8 eba so na matches no 8 atwa so ye ramna fixtures ahodo and results ahodo to je dan rano yetimi ede ho nsema ba no achi be ram na other stories are everybody ba no yetimi enso ede aba production team na solid nano pay me amedi dwumade no cha medin ene Ebenezer Donko betima from me Ben Maestro me and amedi dwumade no cha me nano pay shenon so sen na 13th day of December 2023 of course emre no ekwa na ekosabro show brena simana makoma ko enum and abo ede apa eye non so ewo fidio ma meka wo se bo no so pai ma ye be sorry na legend Owoahene Acheampong na Adea Akye training na no enso atimi ade aba na quickly yenram ne hwe other stories any update ahodo a everybody free local scene no enso eba na no pai na the GPL Ghana Premier League no win him say after week 14 Adea statistics bebre na no enso etimi aba so far after week 14 yetimi abomadian boejuma wutimu say 22 yellow red cards and etimi apiem ewo after week 14 no after she started week 1 week 2 week 3 so up to week 14 no 22 red cards and etimi apiem clubs o madi kese no Legon City sunsu Achema FC Great Olympics club and Jean Edibechem United omunyina no womo etimi adi 3 red cards eno kakra be no achi Bechem United Midiema club and Jean Edi Gold Stars womo enyina so etimi adi 2 Dreams FC Brekum Chelsea Asante Kotoko Nations FC Tano Bofakwa club and Didi Real Tamale United Heart of Lions and Carrera United munyinano 1 yellow red cards and omo enso etimi adi after week 14 and update kakra eba nano pay ewo dwumadi no so yenram na chese yenhwe red cards no majority nano etimi ba second half so far 16 red cards and ya record our second half and wachi 6 red cards and ya record our first half and update eba na direct red card no enso 6 and wachi 2 yellow cards are result into a red card no and enso ye mako 16 and update eba yere ho nsem no etimi atoja ewo dwumadi no so yenram na chese yenfa stories no bi ento aso wunim so kopiema general statistics any matches ahodo ayabo no say na hye ne sie after from week 1 up to week 14 no yabo 120 matches home wins no 64 away wins 22 draw ahodo abam no 34 and wachi ukopiema goals ahodo ayatimi ahye no 234 breakdown say na home goals near 149 and wachi Adea say away goals no 85 and kakra eba first half goals no enso 106 and wachi second half goals no 128 goals na etimi abam and update eba yere ho nsem tudwa on goals ahodo apiem no 2 on goals and etimi apiem and wachi penalties ahodo 24 and a referee etimi award and emu 20 and etimi convert area to goal post no ma update eba yere ho nsem no tudwa nano pay ewo dwumadi no so penalty out of 24 no Adea say ya mesi emu makoma 4 and a chese yetimi abomodin edi emu 20 etimi ade to atenam yellow cards ahodo apiem no 428 yellow cards and etimi apiem Ghana Premier League after week 14 no and statistics ahodo by the ho nsem no etimi atoja red cards na de Makacho say 22 and etimi apiem and update eba outstanding games ahodo ho no
6 outstanding games and atimi akama yeguso ehwe se mpanyimfo edi data hojo enso betimi abani atimi abosa games no enso atimi ade afri ho na so far NASCO man of the match awards no omo matimi age area si omena so from week 1 up to week 14 no Abranti and Didi Prince Aqua waro atimi age wosina kan Edman Nations FC Abranti and Didi Steven Mukwala waro atimi agibi Kofi Ba waro enso atimi agibi Samuel Atakumi waro enso atimi agibi Collins Amiyao Nicholas Mensa and Abranti and Didi Emmanuel Avonyon we any Mranti ahodua NASCO man of the match award no from after week 1 up to week 14 you know womo enso atimi age area si omena so a yere ho nsem no to Jan nano pay ewo dwumadie no so na yenkopiem na top wins this particular season no yemfa ehonsem entimi entudwa na most wins this particular season from week 1 up to week 14 no club watimi winning matches no dodo Samates 1996 womo atimi abomodin 8 wins and omatimi anya Nsuatreman FC Nations FC Brekum Chelsea womo nyina no 7 wins no omatimi anya enwachi Bechem United Asante Kotoko womo 2 clubs win 6 wins and omonsa atimi aka Legon Cities Mediama Sporting Club 5 wins and omatimi anya and a club and did Great Olympics and so atimi anya 4 wins and update eba yere ho 7 no 8 atudwa ewo dwumadie no so na bibia and so atimi aye kama and so ewo honum na sene so se ne obomadia na okopiema ewo the best power Premier League no ma one club at this particular week when timi ansia kan ewo club and di Eddie Dreams FC na ne nyina so mkopiem ewo Africa enra and omutimi bomodin ebe piem ewo my konkro Ghana ma wutim sampa after so mkopiem ewo be my so not just on mukoti my konkro Ghana and bro mo win by 3-2 no womo enso atimi return bibia no enso conquer my club and di enso Eddie Dreams FC dia ho nsem no to Jan nano pay ewo dwumadie no so na shere so wudim se nano Sunday game back atimi chodwa the bed power Premier League na say Ghana Premier League no Abrana club ya Kumasi Asante Kotoko womani club and team Edi Accra so for game ne koso Salifu Ibrahim Di Maria boy no etimi kwatena go prama no so nyina se no wanya knock na update am say kan na no pay and say nya de se na de Abrante no betimi training nemum likely say ochena Abrante and team Edi Di Maria waya talisman Edi ma Accra so folk no wono enso betimi start training Edi ama class so folk am eno enso update eba yere ho nsem no etimi atudwa ene anopay on this note ye gina so na afisem no yet me enso edi asina no pay yede ani betwemo Grace Girls Medical Supplies ne akwaje medical appliances na boa ne apom de na timi agina brane eno nti bomodin fo ani chim Grace Girls Medical Supplies makacho say ne first aid box no ye boa na nsa timi akabi plasters ahodo surgical masks cotton wood ni nyina no benya bi Grace Girls Medical Supplies eno achi oxygen mask eno achi ye boa na eye chart blood pressure monitor no wonsa timi akabi pregnancy test case ahodo wonsa betimi akabi thermometer no ni nyina no Grace Girls Medical Supplies and I'll do any air train nano pay Nkoranza Krodiama na yetimi aboa da onsanom enso etimi akabi and wachi wo hwe o macha kwan no Star International School no direct opposite and on Sabeka Grace Girls Medical Supplies now ne o adin sawoso saso na betimi afre director 0245 372919 0245372919 only Grace Girls Medical Supplies and paying for 18 sawoso na yetimi aboa na bibia etimi aye kama enso adi amount eno achi yemramu nano pay not just yemfa ye enchemo Joy Cam Roofing System if you rafo makacho say dan no si wia no abomode no apenchense papa edi aguso eno etimi boa ema bribia no wo so de dan na ma han na nimunyama bam eno nti Joy Cam Roofing System wo mo se men kancho IBR IBT SSR self lock ene ye boana chasa shingles ene ne secular ni nyina no wonsa timi akabi na bibia no enso atimi aye kamantia no pai for ni chema Joy Cam Roofing System na ne omo enkodin sawoso ye be boana bibia no enso atimi aye kama edi ama wo de wani echema wo sunwane na sunwane wo de wani be chim Pia ye from VRA Road ye ben Polytechnic no sa na golf filling station no ye ben ye pa wuri wani ebetrim honum na bibia timi aye kama edi amount eno achi wuri wani chim techimana brono e from Hanso Brigade na on say timi aka Joy Cam Roofing System empanyimfa na omo edin sa so office no kuma se kwan kwantempon no so wo be hu o machi akwan na omo edin sa so na bibia atimi aye kama edi amount from empanyimfa was 0540 125 819 0540 125 819 when Joy Cam Roofing System panning for any sawoso yebe boana bibia no enso atimi aye kama legend wo de yebe obemi adan ho abaye ba ye ram na ma no nsem no enso atimi abanano pay. Are you ready?
Wrestling fans are It's here, Remnant latest, all updated stories. I would do it from Manfo Cross to Urban Nano Penny at your home no, and so to me out to Jana Shannon Susanra, over the continent of Europe. I dare say Europa Champions League, no matches. I hold you at me at Tuja, no matches at all. Ebasunum, matches I know Edie, elsewhere, our Orange of Netherlands, Club and the Dean Eddie PSV and Dovin, woman Arsenal, the Gunners, 8 me ball 1-1, and watch it, Uko PM, our man, Dean Eddie Air France, RC Lines at Watanami, you know, Emma Ramos and Cespedes, one boy Savia, Womutimi Bracabako. Elsewhere, be a big game no to channel. Now Manchester cry from Manchester. A hot and a big game no to me a toja. Manchester United. It me bombarding etnafie. Emma FC by Munich. Equananio Mecanabako. Woman Antimi and Sierra Braca. FC Copenhagen. Etnafie to Atanabako. Galatasaray. Woman Timi and Sierra Braca. Inter Milan. Etna Stadio San Siro. A bombarding Yamianim. Woman club and did the resource I did. And so it me ball 0-0. And yeah, there's a go be at me PML side game. RB Salzburg. Et me Tnafie. Woman to Chadikani Nansu Benfica. Et me to take Kani and a 3-1. And so side game and watch it. Our Stadio Diego Armando Maradona Sports Stadium. No. A adjacent Napoli Bobo Conto Atanami. You know. Emma Braga from Portugal. Woman Antimi and Sierra Braca. Elsewhere. Our Germany. You know. Not just a Madrid. The White Angels. The Galacticos. The multi-billionaire club. Woman to Atanami and San. I'm a club and the DDF Union Berlin. And so to me Abo Modian Sierra Braca. You know. Our side game. Way a matches. Ahudwa. Etimi to Jet Danra. Yeri Hon 7 Air Tuja. Ewo Jumadian so. Yen Ram matches. Yen matches. And so bet me Abasono. Elsewhere Group E. Yebenya club and the team Eddie Atletico Madrid. One more Tina Stadio Wanda Metropolitano Sports Stadium. No match and club and the SS Lazio from Italy. And what is Celtic. Timiatno Man, the team Eddie Scotland. No match and final from AN Netherlands. Yebenya club and the Borussia Dortmund. One more Tina Signa Iduna. No match and club and the Paris Saint-Germain. And a game back with Timiatoja. Elsewhere, it was St. James's Park. No Newcastle United. Etnafi. No match and Association Casio Milan. No match Timi Edia Bueni. And what club and the FK Krabenan Shakespeare. One more Manchester City. Yebenya RB Leipzig. So all boy young boys. When you know, a match Sahudwa Etimiatoja. Elsewhere Portugal. Yebenya FC Porto. One more Shakhtar Donetsk. Royal Antwerp. Ebo FC Barcelona. Ewo Belgium. Where a match Sahudwa. Ebe Timiatoja na. Yeri Hon 7 Enso Etimiaba. Na Yenram Yenfated bet no. Ebi Ensoso. And Komo Pina na Ebo Boy Edeba. Na Enano pay update free Aya Catalonia Epa. And it's all FC Barcelona. Panimpani Team Eddie Xavi Hernandez. When ya dia tuja. Was a Kodani a friend Giovanni Leselso. Join show now was Sompa 90.7 FM Nano pay. Ube who pay Americanas Musina Kain. Edema Totia Space. Sasuna Ninchi. Every Oman Team Eddie Argentina. Ubeka Argentina. World Cup squad no. A brand new Yantimia making National injuries. Hano. Nemum update Epa. And it's a Kodai friend Giovanni Leselso. Where a former player the Mauricio Saidad. Former player the club and the team Eddie Paris Saint-Germain. And the club and did Barcelona and Yabrim. Wamuso Moshe said January no. Wamubaya Jombe to me Pia. Na Kodai friend Giovanni Leselso. Womatimia Dinaba. Panimpani Team Eddie Xavi. Yesu Filippo and Bruta. And I update Epa. Yeri Hon 7 Air Tuja. Na Panimpani did Gary Navola Casa. When himself Panimpani Team Eddie Roberto Baggio. Eddie Hon Samba Tuja. Na Gary Navo Nadia Wakas and Pabako. Was here at Yamfan Tuja. Was in Manchester United in Panin for. Wamaya crowd said team non pese Jinan and Aswa. Was one sticky to one manager. Now one manager no. Aya Panimpani Team Eddie Eric Ten Hag. One and I had the right person. I was almost take it to no. Not just a no Timisha. Not to Tunyoma. Was in Namu Pump Coach. I did your more pump coach in it here. And yeah, yes, and was it Sabi. Sakwano Mufaso Saki coaches no. Was it Sabi absolutely nonsense. It was so Mujai Sanyo Mano. Not just a Bibia Timia Kama. Edema Manchester United. And I am come up Panimpano. And Swery Air to Janano Pay. Ewo Jumadian so Sky Sports. And I did Sansom Air Barbonte. Not Shannon Swanra. Game back to Toja. Our man, Eddie take him. Now, after the game, joining show now was Sompa 90.7 FM on the Pioneer Hard, yeah. Nina is a club president, Etimisha Yamianim, every VVIP, Etisim, Ewago Pramanoso, no Siago Pramanoso per Naso throw the referee, Massa once when a referee seconds to throw, and no answer soon, and I'm panning 40 separate or more. Nina is a club president, club and the team Eddie Ankariku, Womusio Maka or Tekin Super League, one club president, and a Sabi
kodi sa nyamra asem no update am say kan and say anhwa anhwa enya de football activities there panyimpa ne be ma no kwan na chese watimi abomodin na chese football ho ade bia no club president no wono enso atimi aye bi 97th minute and panyimpa no na club an din ede ankariku womni Rheinza Sport and na airborne in the panyimpa no timi kodi sabi sa nyamra asem no yesi so ton de wo hwe first footage na utimi say ye di mama referee na mana bunkotodwe and assistant person ko separate Sompa Sports the referee and referee na bunkotodwe ho no minim the referee and a second footage no so the utimi say ampada mpanyimfu abam amatches ya separating tokana enzo ede senti update eba and say anhwa enya de say panyimpa no football de panyimpa ne din ede Alil Ale Amat wono ene kodi sabi sa nyamra asem no a chese so tropa central referee na say the referee na ye nanim de utimi say Udi za pass to na anwesi papa eno update eba idea honsem no and swear to jam now, pay now, Kodani and the Destiny Ogoji. When himself number can Sam Chow said just summer ya and no free club and the team Eddie Udinese. Etimi join a club and did it to Tiamos, maybe catch on Ra. So when likely send a contract, no bet me extended a German update eba and so met me extend officially till 2030. And now there's a branch and did the Destiny Ogoji. Ninchi every Nigeria dear, Neso by naturalization. One naturalized the among my team Eddie Azuris of Italy. A hot and Utimi Esina kind. Eddie Momway, I just a club and did it Tottenham. Me extending the contract now. Update epa na FIFA Best Award no. A starting nominees now starting epa bontain national song. Update epa and it's a best goalkeeper of the year. Nominees no 3. Abrantia and the team Eddie Yassin Bonu of Morocco, Thibaut Courtois of Belgium, Edison Morel of Brazil. Way any 3 goalkeepers are FIFA etimia shortlist yomo. And mana femno Adesa Beba one didi Arnold Makeza yetimia nominating Usina Kaidima West Ham United. Sasuna Beba wa ni team Enso Eddie Colina Cole. Wono Enso yetimia nominating Usina Kai Edima SC Barcelona manu. Sasuna Obani din Eddie Mary Epes. Usina Kai Edima the 3 Lions of England. Wono Enso yetimia nominating na wono enso yetimia rem na chese FIFA Best Award no wakohe so betimia je edies ni na so a eno kakra eba na FIFA Men's Player Award no abasobode no enso anya aba ni nyina ne se nominees na ba bonten na ukopie ma se na nhye no enso esia tie abrantia ne din Eddie Jude Bellingham yetimia shortlist no saso na abrantia ne din Eddie Karim Mustafa Benzema ya shortlist no abrantia ne Calvin De Bruyne Erling Haaland Kylian Mbappe Lionel Andre Messi Victor Osimhen abrantia and the Cristiano Ronaldo, Mohamed Salah Gali, Bernardo Silva, in a Vinicius Junior way, and Mrantia Makumako Edua, in a FIFA, and sweating the shop. About Montia say you bet me Abomodin Eibako, and sweating me Eddie Afrim, not as a FIFA Best Award, no, about Manchester United let me concede 15 solid goals. Than any Premier League club or compete here, UEFA Champions League, Manchester United, and Etimia concede goals pa. We group stages in Kwa, and Omo concede 15. Our group stages no, o compare Man City, clubs B, and sweat is Newcastle United, and Arsenal ma. Womu goals Omo concede, you know, never for me pa. And so Manchester and Kwa 15 solid goal, and a group stages in Kwa no, Womo and sweat me ebo mo de concede here, and I update ebe de honsem no, and sweat me out to ja. Now still on Manchester United, update I mean second and out pay. And it's a Branty and Denny Van der Beek. Update eba and it's a boy no entran Frankfurt and near Bray. So bet me Romashe, so mon sabet me Kakodani ting, and so the Denny Van der Beek. Now boy net me Babe Bwejma, and so the club and the team, and so the entran Frankfurt and oh, update eba. Yeri Hunsam to Janati in second, and it's a nay and your club and the entran Frankfurt, and Quan Epe Denny Van der Beek. Yes, Girona, our Mulidi La Liga Santander table no, woman so near Brisson Saka Boyna, woman and so pay pa na Eviasi Ancasano, ye you baby a cobaby. Nin answer Rias Yamran be a Mekanyankupon Kwane control. A branch and did Harry Maguire and Ra. Woko prayer no Papa, what about two screen no so mammy? Harry Maguire pa we pra na opie na standing ovation. Manchester United supporters Eddie man hey. Maguire economy pa legend. None right you put some the Harry Maguire standing ovation. Nina encha cry not just all for Bia Harry Maguire. Canada passer no moment after sa branch and Timco Prime would promote now to any show that was Sompa 90.7 FM almost footage is never what Tiago Pramano so Bako so everything hag and your branch and did Johnny Evans Dinkomo and a Maguire that's your standing ovation no echo and swear them up and impana with him some Pabra Boy and Ankasa Yebono Massa and 200
control ni nyina say wi ase no emre ne na Nyankopɔn kwa ne control esan se nche kra na brante we no ye pam ne se club no kra ye pam ne mfrim esan se esa pa wo ye expert na so na de ya gina tuma ne nsambo e na eko edimanom na onim se Afcon no less than a month to go arehosama eba and so okopiem e wo me ne din e Turkey Abranti and the early big Tran Bailey, formerly of Manchester United, ni agent, and the Mamia and the Rafaela Pimenta. Arehosama Eban said Besiktas for a unit from squad. William said Eric Bailey, Esina Kaidima, or La Cote d'Ivoire Mino. The Eban said ne Besiktas, or my bombardier unit from squad. Ninancy, same mode mono, said the Biamecano, while any Becasa Baviere, and yen. Nanyon, who could be more Cameroons almost on Waka. Ninansa Branti and the Vicenta Bubakar. One answer your team in from squad him, woman in one year bailing as your macain, Edma Besiktas Bobokuno, yes, Mode Mono and yet, and Tietimia Yumafrim, and no update air bar, Yadia Hon 780 Atujanti still, Nemum, Mamia did Rafaela Pimenta Casa. Now Rafaela Pimenta was a very shock. I was hard decision, and in your man, ne club and the team, and so at a Besiktas where Timia, you know, one BBC, and a Coco D San Comona, and no update free a branch and the team, at Eric Bailey Camp air bar, Yadia Hon 780 Atujan pay and so etimi edi amount and so ewo honum nemum se no so se 7 Stone Barbering Saloon anopa ye konia kwa kutwa yeti na bibia no and so etimi aye kama makato say training style bia open no 7 Stone Barbering Saloon and I'll do any air train na no pay na bibia etimi aye kama Amele California Fading Sakura Dreadlocks ahodo hair dye no 7 Stone Barbering Saloon and Nkoranza and then empatam ya dia tuma edi any air train na yakonia kutwa yeti na bibia no and so etimi aye kama etimi edi ama Nkoranza do any air chema Sasima ho any butu aye po ejuma ye bia mwako healthcare no saso na ye wa cha Memorial Park no eso ho a na obehunu 7 Stone Barbering Saloon na na jeans awoso na no pay makacho so ye panyini na wutie me upese bia ye to a we fio na ye be train timi ade ma wa kwanye ho eno an so be pusu ahomatrofo no e was 054639 5984 0546395984 wo frem panyimfo na ne o ma jeans awoso na bipia no enso atimi aye kama edi amount e was 7 Stone Barbering Saloon na no pay ye gina so na yetimi edi nsem ni nyina asina legend Owoahene Acheampong ato adwumadie no so edi amaye Feel the magic in the air.
na nyame hyira anɔpa baabi a yɛduru me nuanom atena ase na yɛn Sompa deɛ no ho taw na afei babɛntɛ no yɛmfa mfiri hɔ ɛnom taw na yɛnkɔ ɛbɔgye bo dawu a yɛabɔ nyinaa yɛ ɔkyena no a wɔhwɛ yɛkunafoɔ yɛmfa tikiti no nsie yie na woba ɔkyena no a wɔhwɛ yɛkunafoɔ moba momfa pot yie yɛbɛkɔ tv so yɛbɛkɔ tv so nti obi ɛbɔ mfa ne ho paa kama na yɛmagye yɛni afe no nya to a wɔadi buro nya ma mema me nuanom atena afei yɛnhyɛ aseɛ ɛmfiri ha adanse good morning. Good morning. How are you? Good morning. Good morning. But just be back about call. Said I'm so mamma light on my moon. Number nine who say, brother. Good morning. Good morning, sir. Enya babedro sompa atede nyame adoma ochena na wotwe atede no eba ho nkomo kakra ene wonum a won so edikan aba abebo bie eno ebinom ho a ye mo wo mudin omo na hye ye mo wo mudin ebinom so ebudin eda wo mo ase anti root amwatema bebo bi adogi alena Salame, Navis Media, Adea Regina, Jima Johnson, Abrago, Afonso, Ayade, Mr. Yatel, and then for no money say, Miss Adu, Omuna, Omwabeboa bi nyina omo nso omo asugu so mutie ye na aka omo akoma se omo di bi baba no Nyankopon hye omo den right na omo adwempa na omo nsusu omo asusu no nyame ema ne mbrɛ memfa ma omo memra ho na me we na ma society we na ma community community se me wa ahoden se me pejade a oni ahoden kakra baba ya pem so aba bedru ne ochena na awotwe na ekwan mu atene bedase ma menche atifo de na opiye main koso amaso ayene enti amanfo antime nka kra adwada no so kra se ma ready ayene dwada enti amanfo ete meni ache ayene ye de Nyankopon ase e wo mpempon so a wode ya bedu yi na me de ebekoso a hye wonum a ha de obedi kra se e bi ade ache de obedi no eden na se ye ka se ye cha ade a mpempi no so wasta de nipa a ede ahohare ekope sa achede a yetul di se ekunani ade no eye oni bi 90.7 FM obi a oye kunani na nso oye ni business ekoba no o medi sa ala yi so na media masem ye ba akopɛ na saa asem no so ntwam mese wo pese Nyankopɔn ensa ka waforebo afabo wanipa a woni bi because nyame woni ba bi a wonkɔhye emfa bisie no nkɔma no Nyankopɔn hyira yɛn fa yɛ nnwuma mu enwuma no bi ni sɛ enam so na obi ba de behu nanim right Nyankopɔn adom yenya sompa ya wono de ba yɛ ne nhyehye pamu no oboa ma nipa a woni ani da so onya ani da so right ɛna wo se afi bia mefa bi e de atome ho so nanso wani tua se wunya boda wurodi a do ma beba so no wanhwe ya wutirimi kura nsom no correct enti wo nso de kakra bi a wo de beba 50 cedis no 100 cedis no 5000 cedis no 10000 cedis 200 cedis no eso ani emo na wato wanka se wakodi wudwa a wutwa ne photo ama ana se du aye twa ne photo na wudin bo ho ama obi ahu sampa society we ebia credit union we bank we te say de credit union obi abam I be wa ha say Yonkodo bank SDA for enya no enya SDA for na Yonkodo susu
BS diagnostic ene baby dandy plus omo ye den susu omo aka mo ho abom omo gigi susu di maba oba wa mark ye ne dia susu a obi atimi to bi sa society say no omo ayitie wode book no ba na wo tworo wudu sika ba no wa tworo bosome no eso ana say wo to wi a wa mark say eye wo no mo dia it could be that and I say omo nam the process of credit union kwan no aso e no mo de ba no enti sa society me hye obi enkran say onko na one wo no mkodi dwa ankran mo ba beboy no mo nkyire nnwuma amowo ma maame no de sen Amaria he na ne wache no wo ties so a ties so of hin old station kyire mi yie ene echa di nhwe ni mo na say ADB bank no nhwe ni mo pe ties no so do duro ho na busa sa Amaria kwan no pi ties no so ai wa tere ba bia pan no for no ai tie pan no for na chi hwa pan no for na chi hwa ya abaya bi na tight ene na nse kura me sesa aka ho ya me tobi ma me baba na me ma ni sika no na wo se ono ni nsesa aka me ho 1 cedi me mfa them say 2 cities we say me mfa nko na me say da bi ni o ma me de no mum ka ho wante ase ase kire nyina ne say aduane boa ye den wono ye obi a oye adwuma da bia o me so me ye ankra ma ba beto ade nti ezese ne nsesa aka me mum me ho e wo say me nsesa aka na office wono de da bia o den o ho nti me hye nkran say Amaria obi ankoto ne wache no bi se mo ba mo wo nnwuma bi a mo mfa nta akire nka me bo bia ne adwuma me ba chot fie den bra na be bo bi wate beyi kakra fa bu akunafo ne nyankopon be den e be hyira wo endura na me hwe maame bi omo ye mienu nipa maako ya 2 na omo kita nkora terasefo na wia pa na nkora ya bre maame na wo mo twe nkora ase na me maame mo de nkora ye kwan ye ko metadi school mo na me so okay nkora ya bre mo magina nwunum kakra da brebra ye bu akire ya ne afa de se ne esi na me so do wano aka nkora yi so abasa ye sei ana omo sere ye sei wa na me gina ukada munye munko de me kan ye me ye ma ya ma nipakuo bi na emom de dom de wo da no a man sa nyina behu no ene sompa akyede a me de me kakra de e ba beboa nti besere o se bra na beboa na bibia enwie peye na wo boa nyankopon be firi osoro mu suru ahyerew na wonim se nhyira no ya na ehwe ne sika wo bra mete ya me ye free wonim se nkwa a source of wealth good health a source of wealth nti saa ne ma ne nyina se wo nkwa wo ade wo ahoɔden so a ɛka adinya no ho obi kwa wo ma wo de wo kwa wo ba nti fa saa nhyira no bi na ma ne ntache obi medase menso medase bebre ofa nyame ya adoma ochena na awotwe nti minim se efiri na kwa kosi ochena na awotwe de be dididi ho nkomo saa na ene ye mi ano na ye anope na maame mo mo na me ahwefo ne ye tiefo nso amo na de bia me kasa sompe ya ade a onua ya na ado ho abata esanse eniso ade hunu ne botae no papa ntira na anope ba bia na tworo no we free and so ya pam dada num na wo da na dia kire Ezekiel de wo ye yentia na ewrade kai wo ba ya ewrade san kai no nyame so wa ma mfie dunum na wo ma don hwere ba konkora e mfie ahe na wa ma dunum nti we che se Ezekiel nyini che pa na ye bibia ma nyame akai ye no menyin ni se wo bo wo nsem kese pa nyame kai wo oyiro ho botton so pa nyame kai wo anka covid ba ye no nko o kai ye na unim kwan nyame fa so kai ye wo covid num no eye se Ghana ye ya ho ye pa 90.7 FM ye nye kai obi a fa ne botto a utim besim ye nchake hwe nanso ye firi ye mamu ko ba bia ye fa fene mu pa ansa eno ka ho bi na nyame hu ye mo ba covid-19 manku ye na wo mo ato wo fa wo hu no pi edane toye na sesei sompa kunafo akyede quotation ba bia ye mede pa se nyam sompa
nyamesom pa ho ni asem huni asem ne fi ni nkeka ebie ni ho no ene se obi hwe enyisia ene wo James enyanka ene woni bie ni akunafo na sompa akunafo akyade no de ma me hu ne somfa so pa ne treke wom ne se oma de ne maame ne papa afirim agyanka bi ade a agyanka ne mo nso oma kunani bi ade a agyanka bi a ne papa afirim wonya bi di nti we na ya double nhyira kunani no de ne nhyira ba no na agyanka bi nso de ba afa ababa aburu no mu a bra Yesu baaye no me Yesu na me de ne ye mfanto ho bibia mu se de wa ma me na asase yi no me o de kyerɛ me kura se wose ye be ye de kyensa me nyi wunni Yesu eka se wo mo afode no bra o kasa wi a ye bo afode no ebi di hu se na dollars wo ho o mo de beto ho pound say pass say tini o mo de beto ho na so wan fa mu bia de o de 50 pesos Ghana ni kunani no a o de 50 pesos kwato ho no ni 50 pesos no fa say no na nyame ani aso enti anopa bi say sister fia amphilo say so onya bi ma ne bro so ansa de bia ba na o se da bi ketwa bia nswa de ekura no ya hu se swa o de ba nyame befa so na wabie pono kese bi ama won so wanya nhyira nti se yenya bibi ma nyame nka yende a ene ye nka sompa akyede se ye utimi gina ba bi kyerɛ se sompa fo se pɛpɛ kwa ka ho kokɔ twere odini saa bre no nipa na oyɛ kunani a wo bɔ na mane no bro nya ba wanka se duru ho a bra me fie bɛgye o wo so nko twere ne dini wɔ sompa nti wo wakyerɛ waba de na aso de ka ho ama atimi asipo nti anopa yi ma ho emrem me ka na ebi no de adwene akosi baabi se ma ho mra sompa akyɛde no mu a enye saa hoba na wo nim ne bi ma wo kakra emrem bi o ba me da se brother ma me ntie o mfiri ha sompa akyɛde na be briefly no yen sorry yes nana yebechi atiefo ne ahwefo nyina se Facebook ne yedam to ba no pay ya Facebook and YouTube nya kwa obo Sompa 90.7 FM a ubenya ye clear pa na ya chia eyempanimfo nyina aja ase ka bibi me no me study kakrama your Bible mu na de ba kwa nipa ye nyame nwanwa pa ne so obema 90.7 we nyame nwanwa obompa ya nya nwanwa we bibia nya no but o ma de ya na nwanwa papa because on say nipa wo insatiable want ne niema o hia so de bebo no ho bra ne doso na sebi o se o de bibi bebo asompa akyede na wamfa ama o ba bibi bro betimi de akọ say sika o city cottage boa this Christmas ye beji ani se what ya say enti nipa wo school fees o niema bebre nti so otumi jai we nyina na oyi ne die ne bi etimi de mate tru mane so ani a efa ya na nyame kora ne wanwa sa ni patia sa enti el Bible mu Abel de oni king ha onya ye nyina bebre o king na nya bodabi ni ha onya ye nyina ne se Abel no tumi ma ya eso nyame ani ma ne boroso because no expect say at that time boni abawi ase nipa betia bibi sa de ahye ne monyam we Abraham a so e madam fo nyina nye bibia o bebre kura ye ne ma etene che no ba so otumi fa ne baba akopɛ yes what the ne ba for ye no e ma nyame ho kura hu say no ade we dia o say Abraham afeni mahu say wodome na wo ye madam fo it is so hwemu a ne e ka oka Ezekiel de Ezekiel sa wo hwe ne niam a wa ya ma awurade o ma wa ma say enipa ni nyina benya ba bia so no nya bibia di no na enwanwa Docas the last na me share how ko Bible ma Docas owu enti owu ye na aye ne nkrofo na busuafo ne ba Peter so onkoko nyane no na wo bia wu ni wu anu abase mi go nyane de nyane ne sa o ene o se da bi ono no ohwe kunafo ohwe nyanka na mpo asofo no kra ba so wo hwe omo na Peter ekofie ho no oduru ho no enema waya ma omo nta ade ne akunafo ni gina omo di ni nyina ekere oduru wa amere omo yi oma omo no obo omo mpa ya amere na omo tirimu ode no wutimi bonu afa wo yesi omo kwa na wa se preko no sa oduru ho ma se Tabita just sorry wa no sorry enti no is an indication say oma ya ade a heaven recognize obi a recognize na society a omanimu no ya na medical say to trust him in free muta because you to know who ni say you o mafrim any biefo no hu say you o mafrim so we mafrim mu dia say me ye bibia me de be survive enti e wo say awoye any adoye any o ma bi say ye tituru kwase asa ye akunafo na na kan say aje kan say wo say wo boa ma mi ya ozi yanka yanka nyanka bebre because ye boa kunani a ye de ya o wajanka
enti oni agyanka ni nyina be benefit enti ye boa baako no na o se nipa bebre na na ye de ye boa wo enti me sire obi bia se aye wo mu no enhire wo mu no mintin fa ma no mobo ba me gidi se wo abisade bi da wakoma so one thing about man no ma eso ani no e na o ma eso ani ni nye kese o odi kan se ma me ne de ne kete eso na ni most times so niam ketenkete ani pa free na komam e de che ne eso nyame ani pa because ade bia hunu asase so bia no matter how big it is e wo ne keto ma sha ase nti nyame mfa de keto ani agro nti e bia woni so no e keto but obi ho ma wo de man na won so ye ne kese pa edidi ya kan nyina ne se ye nyina ye nka ye nsamum enye so mpa che de nkwa ye wi a uti society na hu se nyame ato nsem abrante bi nam ho ababawa bi nam ho atade empaboa niema aduane ohia bia mesrew mani bi wate na wo yesa etimi si niema bebre ku sebe vices obi ho no ma es bebre prostitution mu no eyekom any bre most of them onye obi ama na mwa no okọ abusuafo yina ma obi look at the girl oba Sompa nkomoso this girl senye maami ne so onimu a the likelihood so betimi akoba bia any so okọ na very high pa because no are too frustrated unse omo mutie yina they were attached to help her nti yesre se yenke ensamum na yemeka Sompa ho na yenye obi ado ye na nakoma nto ne yem sa na so bigene na mense basa enhira na om de nyem na meka nyame de o enhira bebre wo mem na mense wo nsoso de da wakoma so nsa be kamedase menso me da se bebre nti nyame ya adom a ochena ya wodai ne na awotwe na ye chaade ne 21st December wo emo wo anwa wo bayire wo ntoma wo atade wo mpaboa ne ye nkwada de ye mpanimfo de biscuit drinks ahodo a ye di bronya eyeye niema nkwada ensaka emma na koma mu anigye wie peye se odi bronya no wobetindi ne nyina bi aba afei se bia na wode ye sika ye ka se wo office wo ye adwuma yasama ye kan ato akoma so bikura na nne de da edi kan a wote Sompa chade o pese o contribute bia number is 0598 559 802 0598 559 802 ubetumi ede wode aba abeka ho na aboa ye kwya nim no ye bema mo update ewo enhwehwe ya mpanifo de agu akwan mu sade amobeye mobeba beje mo niema nyina but the first criteria ne say o card na ye de ama wo no hwe na wo de anyera eno na ade beba beje achede no onze ya twetwe number bi gugu akire no na ebem ya hunu se wo na utoso se wo na odi kan wo na atoso se ne ekeka ho nyina nti mada Roma moma yenhwe na yemwa bi nyese bi a Sompa anatara wa media no ye moa ye ho na ye se wo na fa wo de bra da bi ye yaboa ye ho na ya ho boa na yaboa no ye bi adi ntwere no nipa ne gi twi abrose so ha ye matwom ti nipa dodo a nanka ya ye wo mo ho ahoboa no omo de ya ye 90.7 FM obo wa mo ya ye na mmom dodo na abeka ho no ye mpese ye be mo bia so akofie kwa enti na ye se wo de kakra wo fa beka ho waduane kakra ontoma kakra na ano na Yesu kasa na o kan sem bi o se de o waduane mienu no o waduane no ne obi nche de watade mienu no o ma obi bi nti sede na beka no wakodwam wakodi uburo nyadwa wato mo bi a bag mienu odi abegu fie bag bi a hyem boto num nti uyi baako uyi miensa ode ba nyame be hyira wo dwense ye di buro nyane wi a obedidi aka wo buro nyane chi eduru ho awurade be kyerɛw emre bi so ye bible say awurade soma aboa nene ma ne de aduane kɔma nipa wo da hia dam enti abusuafo de aye kan ye kyerɛw nyame tumi ene de nyame tumi yo sa no pay obema wo ho aye ha na wa join Sompa chede no bi e beboa pa mesrew ketua biansa obayire bi wo omo wanwa mo amoton ne ma ne de kura de mo ba asase su kura ya ye betua mo kan se na nyame so asen atua mo ka ye be ye advert amount na through that nyame be frɛ dom amount ama bibia aye kama at the point
Africa ye setting no ade ba ko boy pa ye sa omasem na omano obi a abrochi se unu yakra ho na no na me ni obi di nkomo na one ne ba ko one ne ko so manya issues ti me friend Mrs. Stamini ni go na Mrs. Star say ade oba eni nua ne andi bia wa ho na bi de oba na na mo ba bi ti papa no kwan so wo nyini ni nse nko oba no no ka ne de twam a de e kan se ukodu okra ko bi nche se okra ne se wo ba yes obeti atena se ya aduano ahwe ya wo ma enti no ye saa ye yi na ye wo no ene ne ma yetimi tena asundue Ghana tituru ye ka asundue so obi aba ne age no obi atimba na ne ama na ne ne even other countries kra kwa obu okra ko do say sa countries omo ye fulani fu eni be ko duro ye rough for big be house can see akra ba be also come so ye nice de ka nyina ne say ade ba kwa ma ye society ne beautiful no e yes hospitable ayi na ye wo nature na ye my man nye hypocritical ye mfamra down and say ni ni ka ye fam go down na medical ka say wo wie so mpa ache de no na wo onsakra no utimi sa atene na bi so so afoforo so a ko na na ho se wo kwa ho kire mu down ye ka ne ma bi se ya won ti ase e to la bi ho afe be so ye sha adwuma ase wakotere obi man so afe aso ye ntua woka afe no wase ase like attachment or something na afe aso na wo pe mo kra kakra die di o but wo ye just why pokra na sebe uni sa ho kire da last na ho kire period no wo hwe de ya na ye na ya na etitimi no se duru ne ma bi se na me kaya ya na me pese enke benya anka ba na anka ne me buso entime mprimu akoma se de okan no enye se yemo aye ho enye wo ne ye fro se bra be ye ba de ye se panimfo se nipa ba ko nsa no entimi nkata nyame ani nti ye nka mum na ye mo obi me pese da chinye di adanse wo bi nka se senye sompa achedie ya me ba ye ya enka da Christmas e bi kura nka me no maduro wi ye matra machine so ache meni nipa bebre ye encounter ye nsema ye kan adoye ayeye etimi mo mu nkranhye ma mo nkwakro mo ye se nkoma koto adu mo no no mo tumi chai enti ye sere se kura so ya ni mo ye dia ma amanfo pa enti ni ma ye ti na ma nipa de ba hasa sa bia ye amanfo ba but this time ni we nipa ni ba ye na anu odin enti wo de ye na nyame adom ye betie yi kakra de aboa ne yen keka mum ne emfa mo obi I'm expecting that say Nkoranza kran ye be ya na boro so na minim se basa twedi ampo Nyankopon so be shirai me das men so me das me je Nkoranza fodi ombe kire omodo na oni say typical Ghanaian say ye subante no ye pe last minute nti week ya ye be sha say odi omo be hunu fie ha omo be tu mirika basa because obi agina ne board dia obi agina ne mankane bi obi agina ne bayira last week you know eno be kwa kotu aba nti wo ntoma so a kurani no odidi wi obekata na deja so nti wo ntoma ntoma bi te se bia otono last year wo decide se nka wo de beko program bi ba bi kura program na twam nti bi kura wo wakoma mu no unyisu biem da ebegu wardrobe no mu saa na nkurawe wo de ba ya de be ma okuri bi me se adabia kurani no be fa santoma no eye wo nhira no each single day ne nsakura be ana nani be boso no because nani boso obeka say obeto in fact ne nsaka ka obeto ne din say sompa fo ntoma sa na obeto sa ntoma ne din o ma ne mo obeka say sompa fo mo ni nyina wo ka sompa no na eba wo ho onhira adanse what your brother what your offer any edin bi na ade beka ho na ya sori amampani for so abetena ase yo mesa da wasibi Ghana Nyankopon we hira ye papa isan adoye ne humobra ye wonti eto da bi a wuti TV so na wo hwa ye se Kwame despite wakoya adoye nipa sumesi se wakoya adoye minim krampo me amidim me na na apostle Kwa Joseph oto afibia wo ya adoye ema prison se janka ne omo yare nyina oye momo afiwe sompa yenso yafe yenso ye brani nti de otifia was ono aka no na koma mu se wonya wo beye no ono na me bompa ya ma ne se rade ma ne bi na koma mu de waka wo mu no nti mi enyimpie ne nhyila bebre na yenso Yesu su no akone so da akona sene mu mane na busua tintin nyina so Nyankopon nhye obi bia waka wo na komem obi wo ho nya obeye pa eso to nani a ebia oto nani a onya ase ne opene nye dodo na wo no
enye de wo susu o akoma mu se wo pese wo de ba no but ye kan say ketua bia ensua nti wo ketua na wo no fa beka ye de ne ho na motoa ne yensu emfa makunani bi na wodi ni nyanka didi a omoda na so mo sorry omuka se rade medawase yensu bronya yensu su ya dibia inshira na timi aba wo so ene wasifo inshira no kra nso nya wo nkwan so na abenya obi ka se nyame inshira wa ye ka ne se abusu atenten ne wasifo nyina no etimi nya se inshira no ebi medase na asama kan besi asembia na naba kan earlier so say otiase kura mpo no wa hoden no ye because sometimes umuamua sika no so a nyame hyede kura timpa ne hyew ma wo yare na wakoto sika na agu ewo hospital edi nana yade nkomo no begina sika ya so akyede so na ya wie enti no mintie wo de twato na yemi givers never lack sabrofo na yesi obi o ma no bibi mpane nsem na da bia owo bi odema no asekire nyina ani ayene esan se wo akoma se wo de menti no bire bia wo dwene na wo dwene susu anyankopon bi wa dwene ma wunya adwene no mmoroso e ma wo hunu kwan a befa so obenya sika no biem sa na nyankopon nhira ate e ma bire bia na dwene mu bie enti se wo ho na nipa wo ho wutime de na wonim enye nipa a owo sika na ya do ye odi na koma mu ye nti bisa wo se wo akoma mu ye ana wo me de asem no nyina se bisa wo se wo akoma mu ye ana de na koma mu ye e na we kitana wo no beche onko pe kakraka ansa me pese bi sisi fie me yese me yeye pa se de mesi ya do ye oboa o yeye kura onye o de behwe maato so atase so wa akoma pa enne ya kakra wudi 90.7 oni bi enni woni oni bi ensere wo ena ye frɛ wo sɛ wo akoma pa ya obetimi ya do ye nyame nhira wo minim sɛ sabre wo ba so mpa sesi ya do akyede ya ba na yetena ha abodin ne adawase na sabe eka kunafo no oni bi no nsa nyankopon ahwe soro mu soro ayede ahyira wo ama bi aka wo ma no na kanso anom nyina na no na me ka kire me ma me sɛ anti papa ye na waye no nkankan titiri wo siremfo so o mrengu unim sɛ siremfo is considered so mo na ya hoho ma ba ya sɛ dipa ne ye wo no hempo a efa ne so ye hoho enti me maame onyanya bibia pɛ me ko mikromfo the same way me maame so kotena siremfo so hwe ne yie so what I say enti papa ye na siremfo ye mba me maame no a reflect bra maame so betena ne kurom saa na me maame ba bi so wa kwantuo ma ye behwe no edu ba bi ne ewura ba bi ne ehwe anidi amanfo de ma ye ne respect o mo de ma ye de entia eye nhira na frifie ne adoye na maame no de ye amanfo na bi ne kan ye so what I say enti nya ye ho bi na efe nya ne munyam bi ne ye wo enti ye ne nka wo ene wasefo medase nana medase ofa yemfa mfiri babia nana eka ye o ma bi wa kwantuo mu nana se wase ni nyina wotwa ne tia o se o ka abrofo bi se givers never lack na me nso me ka bi dia atoso se lackers never give wo mo a nana uhu se o pese nka o ya doye no na adwemo ye na we kra misika kakrai me odi kwei ye be de didi ana ni odi kwa akwache ni ebi kura na wa mompai pa amma sa adwene ne de utiri mu a won se de bia ya ho kire wo de bia uhia mo nso wunya wo ama etoda wo ho se wo ankasa yi wo ko obi ho se wo mo a okura wo kan wa asem nyina yi o se ye wa mantem esan se wo ankasa wo nta amma enti mabi na won so wanya bi ente saa wono ma emma no wo mu nya bi da obeboa no anso still oboa no na bibia bebo na akwhye no obe hyeda abo sika no a hyedwetire ya wodwam ha na gya atodwanum na ne bibia hye na fi wo so fere na admofo enti mabi na nyame mfa so nhyira won so wo akwantuo mu won san kankrata wa frefe se yen kompai bomma yen nante wuguso an yenam okwa na ya je ne de to ase no aboade no nso yeyi a ne beba aboade nya mai esanse nya nya yi yibima na sompa kunafo akyede yi wo mo nso nya bi na nyame mfa so kyira na ya yeso kwadubuno yese nno e pamo yen na ne yeso ne habre wo se se asetena mu ayewo nti wo kura na utimi koba bo so mu nya kakra no fela ho kyere wo na de ni kunu na wu a
di obeboa no ni ho nso nti yɛmoa wɔ mo na nyame nhyira meda se yɛmfa nkɔmmɔ no ɛnsi ha yɛmoa yɛ ho na nyame nhyira yɛ ante asɛm no nyinaa wie yɛ ne sɛ suro awurade onyankopɔn na di ne mmara nsɛm so na wei ne nipa nyinaa hyɛdeɛ anɔpɛ yɛ bibi na awurade nkae wo mese sɛ wode wo ho hyɛm woyɛ bi a awurade bɛ connect obi ama wo the pressure nyame de bɛma nipa korɔ no obi bɛyɛ wadɔyɛ bi a sɛ wogye di pa woyɛ na akoma pa mu a awurade bɛtumi ayɛ wadɔyɛ pa before the year ends awurade bɛtumi surprise wo mesrɛ wo sompa akunafo akyɛdɛ yɛ bi na wo berɛ ɛnyɛ kwa Oh, praise the Lord, praise the Lord. madie no fa etwato aha yedi nkomo oman Ghana ho nkomo na yeba abedie na nkomo a yeba abedie pa titru no efa yen ye ho meka ye na efa nkrutuo mansini mpeso electoral area no nkomo a yeba abedie efa yen ho nyame ya adoma bosomi a ye wo mi aso nim se ebeto assembly fo aba but Nkoranza de ye ntubi esan nema bi esi mfie na ya twam nte no ye mfie na ya de beto assembly abana nyanso ye na Ghana nyina de 19 December wo mo to aba na Western Regional Minister Ira Honorable Kwabena Ochere ako wa ye nsusue bi akọ parliament se wo hwe MP fo a wo mo na esi ya nan mu wo mra hye bedwa mu wo mo wo common fund Oshe assembly a omo na da ye nyina ya no wo mansini bia mu omo wo common fund assembly member no a ono so ono na adwuma ni gina ne so ono na odi mpenten kwa koba bibia ni a ono na ye beko ne fie kane no assembly member ni sika bwetre bi ode ye adwuma ti eto da bia na ma assembly fo adwuma na ye den nti osusu se parliament enwene ho na yempe saa sika common fund no yempe kakrama assembly for no enso assembly member for no nso na yemfa ni nkomo nyame adom
yɛpɛ sɛ yɛhwɛ sɛ saa nkɔmmɔ yi ɛyɛ ne a yɛde yɛ adwuma a wobɛni bɛka sɛ ɛyɛ feasible yɛde yɛ adwuma ɛbɛyɛ yie yɛwura Eric Bawa atena sɛ ɔyɛ nsɛmtwerɛni nyame so adom assembly dwumadie onimu wayɛ assembly member hwie bɛmfie bɛyɛ nwɔtwe ɛne ne ɛkeka ho nti yɛbɛgye ne nimdeɛ bi na yɛde adi nkɔmmɔ abisa sɛ asɛm a owura yi ɛkan yɛde yɛ adwuma ɛbɛyɛ yie anaa yɛwura Eric Bawa mpacho good morning. Good morning. Yo, yɛda ase anɔpɛ yi sɛ ɛnɛ nso waba Nkoranza man ho dɔ Ghana man ho dɔ nti odo nim deɛ bɛboa ama yɛatwe nkɔmɔ asɛm a ɛda pono so ɛnie woyɛ wankasa wanalysis woyɛ wo mpɛnsɛmpɛnsɛ mu ne ade a ne papa yi kan yɛsom de ayɛ adwuma ɛbɛyɛ yie. Well, I say for much. The answer no more prelude we. Say we better about December assembly for. Nkoranza the year to be. Makada. Man can once how. Man baby I say. Power Prince demonstration will lead you. Omko kum anko kone confirm wo electoral office. Ama electoral commission ka say. Nkoranza the year suspend the abato no. Mfie na ani. Na mfie na no. Cars na nuntra omko sika na omo se onunta omko demonstration na esizi cars no the same person in Nkrofobia akoton cars na di na mfie na ni a ye common fan eba no common fan ba enye MCE na eche enye officers na wo no na eche your committee finance committee or social service committee or west committee or na budget director wo no na ye budget eba na ebia yebesi school na wa yebeye we based on the common fund ne yakọ bobo ho na ye de ye sa adwuma na mfie na ni a common fund ba assembly for any ho no ede na omoye na baba nse MC ne mpanyfo wo assembly ho na ye ti se ye de Nkoranza sika ye den said ye den brono for ye ni ho hwe ohu asema o makofa abre ba ko for demonstration am ya hwere billions so mo de ayi e serious na ne minister kan no right ono ankasa o twene na ni ho and o bro nchen or a politician to on person o kan asem direct director MMDC for no ebe dwane lie hwe ye yi obia MC ya ana DC ya ache so amfie miensa no wasifie ebi akwa no e teacher ni o hare dan dodo na mpokra ya teacher for o hare dan ebi ana o your common worker ebi ana party yo for no ni amana MC ni amana DC eni fie no wasi dan ni pay yesen ni onko teacher ni bi akira de 30 years o kura na ase ho apata dan no dem ono so o kira de kura bi 5 years mai aye ni MC within 2 years wasi fie onyan sika no we 90.7 ni o ni say common fan na abande ba no eye 100 a assembly ni yamu 95 emu 5 pe ne ko MP ho no na common fan bia no emra da ho okay ye de ye ade e frɛ no capital expenditure right capital expenditure say expenses are odi ye mpuntu dwuanko a ye nyibi ntiaka ye nyibi ntopen ye nyibi nto computer I mean sa nyama kitinkiti ne ye nyibi ntopetru ye de ye mpuntu dwuanko a say ye si school dan ye si clinic ye yi akwan on na person share eno na ye de eno na fe na capital expenditure right in other words no yemfa nye ne abrofo frɛ no recurrent expenditure recurrent expenditure de to amomo gigi ne krom ha no ene ne ye recurrent expenditure on na person say
yɛmfa common fund ntua obi a oni aban pay so te sɛ wɔkyema a oni ayi so a oni controller ha ɔno recurrent expenditure ni bi na edi tua na ka okay na capital expenditure biara so ba yɛde ma contract yɛbɛsi school na yɛde ma contract yɛde ma contract na contractor na ɔbɛnya contract no ɔno wɔne MCE no edi kan kasa o da me work am wanya na ayi no yɛayɛ biribi a yɛfrɛ no tender board sɛ me ma kɔ tender board bebree kwa na meyɛ chairman of finance and administration to automatically a member of tender board na tender board no ebi a contractors bɛyɛ du anaa num anaa nsia na apply pɛ saa adwuma no a MCE no nim fefe sɛ yɛde bɛma wei because ɔno na akasa asie na yɛde yɛkɔtena ase a yɛsɛ wei na yɛfii sɛ yɛde bɛma no ɛno no wobɛwie akyire na akɔdi wei hɔ nipa ɛbɛdi ne hɔ no so no ɔgye ne sika no a ɔyɛ adwuma no wie na sɛ ebi abi kora tua upfront MCE ne gye 10% sika na yɛde kɔyɛ adwuma no 10% nti 1 million a MCE no wɔ hyɛ wɔ mu 100 million 100,000 meka sika mede yɛ example kɔ nti sɛ contract no yɛ 10 billion a hwɛ sika ɛbɛkɔ MCE hɔ ɛyɛ nɔkora na meka ɔmo ka na sɛ ɔmo nim na Nkoranza akora ɔmo nim sɛ MCE bi a waba Nkoranza bi a wasi fie onya sika no wɛ right ɛyɛ true some of these connections ɛna coordinating director wɔ ne finance officer no MCE nsan check ɔmo ne san check MCE de on san check okay nti sɛ yɛkɔtua obi ka ɔmo de ade ɛfɛ no memo ɛde to so sɛ contractor wei wɔyɛ adwuma wei ne sika a wɔ mu yɛ sei nti ɔmo na pɛsɛ nkyɛn na attach check no so na MCE na ahwɛ check no ahwɛ ɛyɛ na MCE no asan memo no aka sɛ o muntua okay ɛno nti a ɔno ɔgye ne fɛ ɔka sɛ ma muntua a ɔmo ntua ɛno nti a contractors no so yɛ smart sɛ saa deɛ ne yɛmfa no 10% ma no ɛna afei na akɔdu ɔmo san check no coordinating director ne finance officer no ɔmo so ansa na ɔmo san check no na ɔmo agye bi afi contractor no nti ne bɛba ne sɛ contractor no so kɔyɛ adwuma ɔnyɛ adwuma papa sɛ cement 10 bags na ɔbɛyi a ɔyi 5 bags right nti project no bɛwie no na ɛnyɛ project papa na me more example Nkoranza administrative block na isi on assembly tue kɛse na ɔmo si no yɛsi wie nyinaa no ɛne hall na ɛwɔ akyi hɔ nyinaa na ɛyɛ 850 million cedis na contractor bi ofiri mampɔn yɛfɛ ne cement contractors ɔno na ɔwini contract no na watua ne 10% awie na afei no ɔtwa blocks no wodo na abom sɛ a yɛsoma works and subcommittee chairman yɛfɛ no ɔsɛsid Nkoranza na ɔyɛ NADMO regional officer sɛsɛ kora ɔsunyane ɔne ne team sɛ ɔmo nkɔhwɛ adwuma nkurɔfoɔ no yɛ no ɔmo kɔɛ na wɔyɛ block wosɔn sɛ ana apukyire nka ɔde bɛsi fie no watwa blocks thousands and thousands ɔde bɛsi saa fie no ɛna Nkoranza ne team bɛ report mu assembly ɔhɔ no ampo koraa na contractor no pɛ sɛ ɔma ɔmo sika na ɔma kwan na ɔyi so sɛ na ɔmo si daabi ɛma no agyapade yɛ mpene sa na ɔmbɛka na assembly yɛ sɛ la yɛ mpene sisa o blocks nyinaa akɔ blocks bebrebe nyinaa akɔ edi tipa tas sakɔ mampɔn esi twa foforɔ na ɔwɔ twa no so no yɛyi nkurɔfoɔ sɛ ɔmo nhwɛ so sɛ bi anwea pan mmiɛnsa ɛna ɔde betwa cement baako yɛhwɛ 90.7 because ne yɛnya experience sɛ asam ministerial blocks no yɛsisi bi baabi a akrake a ebubu a ɔmo pɛ sɛ ɔmo si foforɔ because ɛyɛ shoddy work gyina kwa no so ano ɔna wɔde asi dan na esi hɔ a
yɛtɛm afi boy yɛn finance and administration crown attempted sɛ ɔbɛbra bi 10 million saa 10 million is ka ne se la yɛmpene yɛngye kɔnɔngo ka yɛnsoa yɛma so nsoa na yɛ presade member ma wei deɛ menya ne din bɔda yɛfɛ no ɛfɛnsɛ ɔyɛ na ɔyɛ assembly member ɔdɔn Nkoranza Sompa FM. fɛfo so taa yɛkyi dendenden ɔsɛ yɛmpene ɔno na ɔyɛ ndc ni o na ndc so na wɔ power bɛso ɔse la na ɔtaa yɛkyi ɛne sɛ yɛde asi saa dan wei Sompa FM. sese mce bi aba na ɔtim workers ba na ɔmtim na nka yɛde saa blocks no ne sii a nka bubu kora ku nipa na papa yɛ asɛm a wɔka no mene ne yɛ adwene 100% na mmom wakyɛkyɛ kwa no nka ɛbɛyɛ a yɛnyaa sɛ yɛde common fund no koraa kɔ assembly na kɔduru assembly hɔ a assemblyman biara ne borɔ no obiara wɔ ne ɔpɛ mekaa sɛ misa ɔfɛfo su na ɔyɛ preside member san yɛ assemblyman ne yɛsi toilet ne school dan yɛyɛ sɛ ɔno ne kurom dɔnkorɔ nkwanta yɛbɛsi toilet ɔsɛ yɛde yɛmpɛ toilet ɛde yɛpɛ school dan ɛne sɛ yɛde si saa dɔnkorɔ nkwanta school no because ɔno assemblyman no ɔnim deɛ ne kurom ɔmfɔ ɛpɛ ɛna ɔnim sɛ electoral area no yɛ kakra nsoso saa nti sɛ yɛyɛ unit committee chairman nananom yɛnim sɛ afewei common fund na yɛbaeɛ no yɛkura mu 10 million cedis a yɛne yɛnim adeɛ a yɛde bɛyɛ yɛsɛ yɛmfa nyɛ capital project nko a memfa nyɛ nananom kɔ ayi ho dabidabi yɛmfa nyɛ nti sɛ kwan wei a ɛkɔ afuo wei a yɛtwa bɔɔde tu baeɛ kɛseɛ no kwan no asɛe a yɛtumi de bi ha regeri da ɛma no kɔsiesie kwan no yɛn yɛtie fi no a yɛde yɛ sika no bɛsi no sɛ woka sɛ assembly nkɔsi a yɛn yɛtumi de 3 million asi a assembly no de bɛyɛ 10 million bɛsi because connection wom afei so koraa no ɔmo nsi no yie na no na meka no ha sɛ Kwame Nkrumah bɔmba latre a wɔsi no 1962 wokɔ kanseɛ so hɔ a ɛsi hɔ amanfoɔ ɔkɔ toilet nso toilet yɛsi toilet mmiɛnsa abubu Kwame Nkrumah deɛ no da so si hɔ ɛda ho si hɔ nɛ right now kɔhɔkɔhwɛ ɛsi hɔ ɛno koraa na ɔmokɔ so ma hu sɛ yɛtwitwa blocks bi wonim a yɛbɛsi foforɔ ɛno nso bɛbubu because ɔmo gyegyegyegye sika wɔ assembly hɔ mce agye ne deɛ wei agye ne deɛ wei agye ne deɛ nti ebi no so wɔ hɔ a contract no koraa no yɛde ma wɔ nkran nti nkranfoɔ agye ɔmo hyɛ nti ɛbɛduru ha no contractor no wonni ne so control nti nneɛma no kind of mene ne yɛ adwene perfect na mmom sɛ kabɛyɛ a nka yɛnya sɛ ɛkɔ assembly no na mmom ɔmo assembly no sɛ assembly members no ɔmo gyina electoral areas sɛ bia zongo assemblyman a onim ne zongo fo hia zongo yɛ a ɛwɔ yi kwan ndɛm wontumi mfa tazi nwuram ebia na ɔmo ɛde a ehia ɔmo ano no nti ɔmo sika no yɛ 20 million a ɔmo nim sɛ ɔmo kɔfa grader no bɛtumi ayi kwan afefa ɛma ɔmo area na abu so wate na mehyɛ nti sɛ me ɔno ɔsuro ne kasa ne hu wom oni sɛ ɔyɛ sa mce foɔ no ɔdɔɔso na deɛ na yi so yie na deɛ na yɛyɛyi na mi nsa na ɔmo asate atwa ne ho petition ɛkɔ aban so nea ɔnyɛ yɛ koraa yɛde bɛhyɛ mu ne yɛyi na di nti wɔka ne traa sɛ ɛbɛyɛ a yɛma assembly foɔ no bi ɛdeɛ bi na ɔde ma ɔmo sika no ba already nti ka assembly a yɛ nyinaa yɛakɔ aba dadaada yi yɛkɔma fa na aba yi nti town roads ntimi yɛ koraa nka yɛnyɛ bi yɛnyɛ bi yɛmfa ne sɛ nka yɛntimi ɛnwu baabi bɛyɛ 2 miles mpo nanso ɛno no ba mc nim sɛ onya hyɛ bi di no ɔbɛpɛ sɛ yɛbɛsi school wɔ akura bi ase yɛbɛsi toilet wɔ akura bi ase
yɛbɛsi library wɔ ha yɛbɛyɛ wei yɛbɛ na ɔno ɔmo agyegye wagye 10% wɔ ha 10% ha 10% ha 10% so ɔno pɛsɛ nti ɛbɛwie akyi no na bum a na ɔsi ne fie na ɔtɔ kaa na ɔgye visa kɔ aburokyire na ɔware na deɛbɛ korɔno a ɔmo bɔ no meka wonya ka MMDC a na ebi district bi fi sɛ ɛyɛ ɔmo na wo ka dabi o the whole Ghana asɛm na meka right including Nkoranza the whole Ghana techima ka ho bi me sɛ me ma yɛ adwuma techima municipal assembly da as public relation officer ɔmo ka ho bi Nkoranza ka ho Atebu ka ho Accra ka ho Tema ka ho MCE fo nyinaa ɛwɔ Ghana ha nyinaa ɔmo yɛ faa dodo na about 90% yɛ corrupt ɛwɔ saa de wi ho nti ne wɔka no me ne yɛ adwuma perfect sɛ one ɛma number one advantage yɛ bɛnya sɛ afei 10% a amanfoɔ gyegye no ɛso bi twa adwuma a ɔmo yɛ a ɛnyɛ no shoddy work no ɛbɛgyae because me bro no so na sɛ me unit committee for ne ma hemfo ɛne yɛ teo yɛ plan school na ABC a yɛ ma contractor na yɛ de ama ebi a contractor no cry free bro no so yɛ ma onye adwumafunu ana me boa contractor so ntimi ka sɛ assemblyman na mama no 10% because assemblyman need to me sir ana unit committee chairman ana ma command na nanom sika nti na meye na meye ye nyina ye ni bekom ama ade no aye suggestion a wode aba sɛ ye de ye adwuma a ebo hu sɛ ye besi ade na asiwo ma ade na akyɛ ama nchima aba te sɛ kwame kuma de ya amike kwame kuma ta ho na ekɔgye 10% aban kura na esi wo hu na mpɛsɛ ha ne ntra Rollins de this is assembly ni Ghana Rollins na this assembly concert by say yen amamuo no yen mu free from enkosoro na wote ha na ye de project free nkran ba yesi ye koye kota afi Nkoranza akọ akura bi ase emre akura no so kura no ni be wo kura nu be eten on the person na senye se nyinase kwa no eye Cocoa Road eti se ofi dumase ekonsunu eno so ye Cocoa Road nti dumase nkwabe kota no eye Cocoa Road okay Cocoa marketing board for a road nyinase so obekọ a map no so Minister of Roads and Highway obo nyinase kwafre nyinase na map no da ho se ho eye kota nse na kohwe kwa no so se ye kota obi agis Canada se ya ye omoten kan yo se ya ye na minister no so ma ho no abe se ya ye o so omo agis Canada na se nka common fan na se be di nyina asefo ne ye sem asemi manfo jo o be hwa mi aye nti man asem o Canada in fact I must be very frank. Ya assembly say ye ma ya dwene koso. Ye ma ya dwene koso pa den na ye nka ne den. Ama aban bia obeba bia no ebe sesa sa we a ye di check common fan. But as it stands now no the common fan dodo na konkrofo bu. Enshedam fan. Na contractors na dey tell obi adare contractor. Onya school down ba ko a ono betuma sifie. Because onye me say ye di tiefi ema me presa me boni pa krodi because we panyin o remember ama o busia na sa type of TV no esesa utu amna na o hihye blocks no so ese efemfam so say ni say yes and what the size of iron rods so we use na wa wie nyina na efemu o nyina wa cement iron rods wo ma wa cement no na wa konsu agum na sensuo no Sompa anwi a na chese e correct awi dia na chese wa sini na bia contractors bebre wo kra nsuo no kra o mo akwa agum no eno abi na o mo di twa blocks de esi ayi nti o mo si ayi ni siso a na ska contractor ye
blocks no say it is meant to say ne bitwa no de say atwa iron rods no size say no de size ketwa niema ne boofo ye wie ozo okonzo gum wa na nso na ko sa ko zo gum wa na chese wanye ni no se chere ma mi nsi so no wa ti aso o painting no ha for women for men a painting no kama isi o na assembly ko ye akoya ye adwuma yi ye ntima ngoso achekwa na esi wuram ukọ bonte kwa nso na esi wuram mi hu ne omo dia se ka se mre bi no ye ka se ye san ko ye ni ntimu sa that assembly no omo ye ni okay nti man no na sam no ye nti yensom Mr. Osan raised the issue of say MP or your comparison say MPs no 5% of the common fund no any ade nti ye ma assembly members no nso ebi sa 5% no so e kwa assembly ho no say ye twa assembly de no mu an ye kwa MPs no ho no nso MP no or a politician ogina bibi so na ede ne campaign and entire man 5% right MP 5% no so no enye for only capital expenditure recurrent expenditure wom university ni or school onya school fees obetuma MP betuma man common fund ni bi right ne sika ni so MP ntimi nyi kwan intratan rose eba krom ayese MP yetan ram say MP betuma yetan road kan Japan pa o discount brother prasen fuchu aba na ye ne tan rose ko aye dada tan rose ne ye never MP ntimi ye tan rose right MP common fund no ntimi ye 5 months 2 months kra ntimi ye na MP no ne 5% no ofata say the man okay 5% no isa bemom obetimi bi school down so apa onyam chese bags be 5 no oyi bi ama no ebi kra yare da hospital onye insurance say ya chene says e wo hospital obetimi akotua yi ama no on na person channel ono MP no say okwa yi a nye ne common fund bi na ode be kwa yi okwa wed na ye ne common fund because answer na ono MP no be yikwa yi common fund no afri assembly no ese ono so ye memo dito so say me de koye we na de koye we na enam kwa so a na coordinating director assign check no Sompa finance assign check no na MP kocho ne memo no say me kwa yi o kranka david nti say wo pay na ode kwa yi de akọ okay nti MP common fund no e good MP common fund e be supplement ono na djuma oye na djuma oye na ka MP de se ono ne pay kura yese nti ontimi si MP be si school dan ya na o de na be mfie mienu common fund e di esi nti MP de o de omo na ya na omo ha ho omo soro a omo ye campaign na me ba me yi kwa we me ba me yi we musiku dan ya se me si foforo oboa ontimi nsi o de dada mo na mato aba mo ye wo MP su bi wo ha ono onye like Adea Akye Abia teachman o me ye MP no na wo ye nyuma o me ye primary school no na wo si school dan no si mechanized borehole no ye covers no ye no hwe nkola school nti obeye MP no de na chese bobo ti say girl ya wabe Harriet me ye nyanto no so abakura no na o two boreholes na last year Turkey for Breno anantwie 20 awo chairman kramofo wa next year omo se omo Breno 40 eno no eye ono an contact line on a visit so ma ye for obi o police eye ne contact line yes o ye MP ntra so two mechanized ball eye ne contact so dey nantwie brazil ngofo a enye ono ni botom sika eye ne contact line ina mani ansare this o be ye MP a ono anim se ni MP common fund entimi ye sa ne ma wi nti oba continue say baby o MP bebre o a omunya kwantena parliament omu nkran no awo no wo ha wo dum se wo MP de tembe o parliament ebi kura nko okoyere parliament oninam first embassies ne baby ministries no set up connections or lobby apeniema e di abra ni kuro ebi so okwa jonga no nam ono mo nkran mu jinga ave ni wa ko nkran
onam na ni so atano obeba na ne nsapan afisho ose me ye kwa mo Mr. Maho ye da se bebre afi osan rezi another issue say yes, I revisited the idea say Bema the position of MMD is DC is I elected yato wo so aba san komono so I say ye de ensa kokan kakra na ye bibie wo ho no ye kan kakra na ye bibie wo ho no wasan ya kan say ye nhwe na ye ni hu ko minim say bia na akufo ado time die e bia pa hu ntiji say bia ban foforo ebeba akire say MPP no na beto aso say aban foforo na bebo eye nkomo ye say ye san ko hu biem enkom san komo no kra na ni say jadi ani say ye Ghana ha ye one big problem ye so asemu adenden na sofo kan na obia fa telephone na ye LGBT dia ye mfene LGBT dia ye no me dia ya kaka ya na kugu na LGBT koso koke samba koke je kum nipa na ye nchomum ja na koke da son yo ze krom akra ton koke ba bia ze nkurase nyina ton koke nso ya kan ho asema LGBT ya kan ebi wo so kokuru na mesen na we de mi enya aka yanka president Kufo ex-president Kufo na boss of first tama president Kufo nya ma power no na Rollins na ewo power na se Kufo ko campaign ebi adwabo na I mean se Rollins e ba campaign adwabo na bebo sata ne canopy ni ho ni na CDR fo ne debe for PDC fo militia fo mu ko twabre na assembly nkonwa no mo twe koguo ban ka no mo din na Kufo de ba yese party fo ya na ya fe ba bi twotwo ba bi mu ata na Kufo ka se me ba power mem ya to MC bia so aba because MC no wuni ho ma president ba ko ana party wo ho ma nyina nti e beto on so aba na Kufo ba power party boy was a wo as ma o kan wo yampene hwe yanko to omo so aba na se voter region omo nyina to aba ma NDC nti omo nipa obegina ho bia no ye obey NDC ni nti ade bia obese oye voter region bia o ka se obe sabotage wa obe se wa ade no o na bese nje na NDC for no so bae atameze se o ye be se to wa jo mama bi kura kan bi 8 years o man ti man ye why because se ba na sa se na se ba ntoma de MPP for kwa na be Ashanti region MPP for nti we on jo mama se me be ye we on be se no nti aya sro ya ni try yi nti me mazo nti ye be tama politicians na dictate amai a che ne yepe on na be se nya akoba ne se ye be asana na nanom be ba no I mean aban be ba na se politician ba na buru ni be ba no na nanom ebu man dada sana na kaza we yesana hina ene na brofo kofre no finance minister na kaza we ye konti hina ene brofo fre no vice president right na omo kaza we ye omo hina one president we ye chidom hina o defense minister right we ye say ya abrofo be sua firi ye ho ene omo akọ policy ade ne dia aba ntino ye no ye nso emra so say nananom esori se me kan otumfo opoko ware odinanu tum na o chihine dinanu tum na o sajefo akwasi atake ko dinanu tum na o chiman efeze amotia edinanu tum na ya na dinanu tum na yiri dinanu tum ahemfo de o mo anu tum aban na o so no biomis obefa ye because they control the people right they are with the people right. na omo kasa ma omo manfo entra na tete no politician ko na na bi wa na ze meni mikrofo nyina e beto ama obo uni sapusu no untimi kasa me ba wa me nkoto ma NDC emra me nye NDC ni ana untimi kasa smith nkoto ma MPP emra onye MPP ni be sa asem we de utimi ka eno nya politics eye ade ade mpuntu oba
na yama next president obaba bia no ye nyina ne ko ho den ne ento omuso nkrofo no ye ento omuso abanti no omu ye dwa wonye na appoint no aban appoint na amanaka air condition amane bongro so ontram etua ne ka ontua ladbe ontua water rate on top true ne ka say ya ye ma no de kopem na ada ye be man foforo eni ti no e dwa no de yi ye obi na to abama no na se ye ne to abama o na unim se within 4 years ese san to aba wo bu nipa me da say Ebishan for Yura Eric Bawa and our tenant can we and some truni na anope wa betre na dream baby a yedri no enche yebema kwan na de wadwen kire aba 0598 994 994 0598 994 994 na o bank komo so aba betre wadwen common fund yema assembly for common fund assembly members common fund Mr. Bawa say ono de ne ya adwen no susu kura say common fund no kura no ne ekwa assembly ne yentwam na yemfa assembly members na nkasa na ya yemfa nye yentamu mpuntuo 0598 994 994 0598 994 994 o frɛ na waba dwumadie so waba abɛkyerɛ wo nso wadwen ene anope ye twen sɛ obi bɛba no Facebook messages no bi enie Pedrowa Modena Cruz watching the best show live and clear inside Indianapolis, Kumasi Tanoso, Kesben Junction is the main location. Keep up the good work. George Kwadokwache watching you live at Kumasi Yedase. Wasiu Adams, good morning, bro. I am watching to you live in Techima Jaku Community Day Senior High School from Wasiu Adams, aka Foreign News. Yedase Bebre. Azeman. Nedia Ode Free Azema Ventures Chronom opposite market incoming unit committee member for Chronom electoral area Bano Isaac number 14 hashtag Exodus 1414. I totally agree with the Speaker of Parliament, Attorney General. Attorney General should close down because it is waste of money and resources. Regards to Honorable from Benjamin, incoming assembly member for Chronom electoral area. Ababu Jacob, good morning, bro. I am watching you live from Takwa Amamfon More Fire. Yeda Sibebre. Also bet me Johnny and program live Facebook Sompa 90.7. Say ya be telephone lines and atom found so adwen chrebra unsusuye and saying common fund yen creative informal assembly members. MP or common fund, assembly or common fund, assembly members in the common fund, MPG pay, assembly no adwumayefo e wo ho no age pay, assembly member oni pay, oni common fund. Yen create common fund mfama wo mo. Mr. Bawa so no de kura susu se e ya adwempa. Na mum, yemfo bi kura nkan ho kopem se sika na e ba no, yemfama electoral area na anti assembly member no nsa kan. One na hemfo on the unit committee for ye na ebe kire say ye ntamu ye bro no so ade we na ye hia ade we na ye hia na ye de akoye 0598 994 994 0598 994 994 o bana wa ba be kire wadwen ewo enkomo a edadwei eho na yetume akoye nim 0598 994 994 na waba abekere adwen ewo ha misabawa ye twen no wadaroma wasama edi akire a odi beja ye na ye de aboabo ye ho apegya ye mu ya ne me mesama for se ya na me betra na se me momi se mu nkan asemu me mfa me yese me ba na de me sa bom afuru na me kasa me more experience ewa yini mu na America na me kana se me bobo din na me kan se sa ma ankra bi anyemfo me kan generality right sa agene se na sitie ni ye ne se ya ebeye na so so pwe ya be na o ta azumasi me na o je na wo ametan excuse me na wo che me kura mentan when me wo no woni bi ebi ababi amadwena akodu no wo 100 years ma okra the type of books am ma read oh ye the 100 years ma okra won't me read
on a person channel. Dinya a time I don't know. Now all is a Ghana is soon no crano. Meda se mezaba ma yenti we yanza. Good morning. Morning. Me ba jo de ne ba bia okasafi. Ba jo ta jo am kasafi. Yeda se ma yenti wa no pay. Ni sabawa no pe customer ni u bo akaso pa so wa kana to ya dum. Aya de na mi shira. He says kan ba ne de ma assembly for no a. Nipa na obro no so woni nim de ehia ye. Ye bola na me ye no bo hu se sala kamezen de se me ye de dum de ma ni fi we da wa se. Oni nya me nya adwuma. Yanso yeda ase bebre ne wo de ade buy 0598994994. Mezaba wa de wa no besi obi wura mu a. Ya anti ya mo hu se sabe ye be wu ako. Benya ya ne se wo dada kaminam na ye di watem. Oh waji. Meda say good morning. Hello. Good morning. Simon Anya. Within baby akasafi wadaroma. Mpacho unia Alhaji Umar Isani ewo. Alhaji mayente wa no pay. Ni ambada tse wat na mami ta ko na mapata ko ni e ni atawa. Wa e na no pay. Aya no kwete atambul ko mon pan e wote yetema atambul men. Ke ono na tin ono to ono ma. Wodi ye tabro no to ha. Na ni atambul ma etama. Nkoranza zongo. Yet tu nkoranza mai no. 90.7 FM. But nkoranza zongo ni kwa. Ya hawo no. The atambul man honorable bawo kata atamwa. Aya no kwete sa atambul ko mon pan. Yente ma atambul me bata atambul hono ma. O me kebi. One. O saka toleka e kankran keso hono ma ye fu. Sa toilet no so ti woti nkuma person 1962. No 61 years ni. But when you say a political project toilet now we Maka yinti sa adan no a dan ye fa ne mugu ya ni na ya 3 years. Yan fa ni say ye dunu ya political parties on the bad ye dunu o mayan ho. Aban kuma bia ne ti no. On to say that this ro na baba dro hanu no. We ba dinu say, you know we are dinu say, no we are dinu say. Iti ni baba ba kai se mo ha se ma mo no. En na papa. Sompa FM. Iti ye say e na tambolo mas na. E be dia boy. Yeda say ene wo de a wo de ba ya busanfo ye bre na nya ye be enti no yemfa dwumade no sia ye beda yewra Eric Bawase papa anope ono ene oba ya ye ne no edi enkomo oyensem troni ye frɛ no Chief Supo waye adwuma ya che papa waye assembly member so mfie nwotwe adehye aha ene ye de esie ene anope ewo mawie ni nyina kama ewo ho enom enti ye betoa so na ya sore ye na systematic ase anope MCR adwuma no ono ena oyoye sofo adutachi Isaac edinachi edine nanse a bibia eko kama eno achie no ye beda anuanum nyina ase maestro the sports ebe abetwa mu yewura pamden kaibo ne yemadi aka betwa mu nana bakefa omenenta obetena ase adanse babedi adanse odumadi so brother Philip eba bekan bi na afi yewura pam de baye mo amunua bema Owoahene Acheampong nie ye koi na ye ka wose sompa achede no ochina na wotwe pepepepepepe anopa sabre na adaje ni eposo na ye che akunafo ade misrew wadaroma anidie mu a wo bi de beboa obetimi de ababekan ye de eho bia na wo de no ye sikatua obetimi atua de ato eye akuafo akunafo mobile money number no eso na bibia no etume akọ enkan de ama mobile money no edin a utua ebeba no eyetara 1 media ana say Blessed Foster number no ye 0598 559 802 0598 559 90.7 FM. Brepam yebesenhia edam nyina ase emamumo ene tia ade na afinhia pa